Asem Npe Nipa so ena obetenesa Timothy Newsum Sapresiames seek ye the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yahweh Awurade ene ne tene kane na dia ka nyinanda o se o de beka ye ho ewo dwumadie we so enya asam keto afkra boafo ako Sompa Asem Npe Nipa no wo duduro bribie Sompa Asem Npe Nipa no yaba na yaba adonna kafacha powers ene asembesi ewo dwumadie we so enya asam keto akra ye ne ohwintim prako a yeti buru ni asan ate kokko preka sa chamadu yen ye fiti krotia na ye ho abo amfiafie mu Sompa Asem Npe Nipa so ane anobaye dene papa dwumadie ye obato omra samoaka sa ena the nations anke wofalumba obatene ka ewo dwumadie we so producers awadawruman ye ne omu edi dwumadie ewo Sompa Asem Npe Nipa so enkwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so twamani na so ha ena ye begina kokko sati Fletcher omakaja gum ene ye de anwanwasem ede ebedan ye tiefo medika ka to se Sompa Asem Npe Nipa no se ye ko hwehwe obi a wayina de oboa the whole Ghana obi a wayina bia no ode bedan ye ne fa ye fidie so nko a ne ye bom pa ewo se Nyankopon ede anu ye enso etumi eba ema e kama ene anwanwade ebesi wa afidie we so na wokọ master control room so a Azuka ene Kevin one ko badge sempre mu wa madawruma ya Gracie o madawruma ena social media applications no ye nam so kama kofro brofum pa bema asuketu a meyi pabre na asa ya Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo me na meti adwam na me de Asem Npe Nipa ekobose asase so kansa pian o se kampian o kitikriki o se akukọ nwuya ye nworo ne paboa o mra samo bibia abokọ de Oforisuo be ma bibia abokọ Ghana de nya bokọ kra kwose bibia abokọ so so ho ye kama pa boni bia nsi ye akukọ bewu a okitikriki akukọ nwuya ye nworo ne paboa akukọ shempaboa wa so hie ne gina no eworo paboa no eno ye okitikriki akukọ nwuya ko bia nworo ne paboa o ne tan so de Oforisuo bia bokọ ena so eda nyame de amaye yen cheche adofo no yen cheche omo so mayade because Oforisuo ye ba ha ye ka so beje ejeje mu debi omo che na no kwa de ba ko se yetutu ye fidi ni kwa ko se bom kwa no ne eko omni oduanya ka so ne nam do ne nam ogwaku yen cheche edu okay ke edu gas ovi papa de anokwasem nti ye na so nsem ofia se no kan sakra wo no asem sakra wo no sakra pa oni odidi ya na na man kwati odikai edi ni kwa so de unswaye na minya message bi efri ene ya danfo baako ewo krofrom ena na all permission wo hu me no so ka me kwa me be frew na nura mu use story be from sakra wo no na nipa bi na friend say what say ye ka saa nana no so ko na mi busa ne say nana no afa no obeswan so waswan but de me free nipa no de was waswan saa no ka chi aye bo mo so akra sante ni timi tu o mo so waswan ye on fa pepe ye na adwuma so de nke be ka so waswan a woni mama ne ni mama mre ni mra enim de ekoso ma sabe opem so opese ne sabe asanteman eni Ghana ma fa ne ntoma pa fira ene wo ye saa de no ba besia mutie ne ye pa mo amuteka kyerefo no oba besia wono aso apampamu store sabe mpe watiatia ne sika mana kodu sika 400 million ka ne ade a wabo nyina na nan ya tisuku susu ampa se de odi nanim de ne ko na ho no wono so fra ana wo fra na ono ne yire aka bom no mu di maami yatam obey yatam na nan so sika bedi ho eno so so watena so na odi wo bi osuku na wote wo tisusu ampa se wo mo te ya na se de wo te ye no wo mo nkonkon kacha na nan se na na ete saa sama nwagini sika asase otwama no pila na esiso no ne number na esinsuom na susu ampa so na na suku na osi ye no osisi nsuom aya asem sebe
Oforisuo den kwen kwakwanwa me ka kire wiase man nyina se asem me wanhwe yi a afa na dwuma de be fiti ase obema me bokura afu kire se nana wo se ne din ne kura bi amankwatia odikan me ka bibia se orkoso akura di ne pa no a mo se se me din wa asante member efiri se ye ka ahensem a ye wo ba bia ne tiri kopem ye de no be kɔ na asante hema ho Joba besia sika sana wo baba beye e ka oja ka che se ho na de ko de no betimi de aye me sa etimi hwe ye nanim oba no ni bebi ofiri oni bebi ofiri on se zo bi e friend inspector na inspector kumawu ai botan so ase kumawu raso bodomase ha enu ase me na me man left ni kwesi ya na ha dwe tefo te ni omo be ka ase mo akwaduru bebi ene na esa de ye de omo ko se be nyi obi ani guase ne te ya kwayeti mene ne tikam no ka chem se de me mpese me ye no na nan ne nkrofo ne de odi mani mpese de me ye because se nyame ampata sister no ana wo ba na obetra hanu aka na se no wo se nyame ampata obemma na nan ne nabusuafo ahye coach kwa ma oba no nso de odi nanim no ne yire no ene nso nabusuafo aya yefro so obi antuma go ye na de se wo les kofia les you say ni sika ye kwensia obi antuma go ye na de tie mo ba hye coach na ma na mo mu na ma no kateke wo kura koye sa na o ma wadi obi anim wo be gina ka kire ne se na de wo koto asa na obusuafo ne na ba frɛ mi kuno de ye me fere ye mani wuru se nana mankwati ase wo swai pa dia on sem fata so yo hene onim cause na no ya onim ya na hemfo no bebre no nim se omu swai wi a ana mo ti akonwa so a duabo ntimi wo because omu nim se omu insu abo omu ban eno omu nim se omu akonfo a sebe omu yi insu ma ne ade ba ma me ka sa asem wi busum bia ni insu bia na sebe odi asem papa bia no sa no ma wo nta wachi da se nana mankwati ano a o sakra wo no se osusu se bibia ntimi na onka hu se yemusa ne kwoshe se obaye na obetra nyanyam bia ni sika ni wo onyi ni sika opa onfa nsusu sa se wonyi ni sika na afi enko anim se waji ni sika dia o me entra sa dobre no fa oba ni sika ma okay nana mankwati odikai sakra wo no minima konwa kura wodie na mmom o ma ne techere maso entren fa kwam sanse ohina no nye ya sa ni di mpanifu atem sa na ofoso me makasa ase mo se okọ ba bi na esi obi ewu na hwe obi twale ai sa very wan what a shock ni ade a busemu yansa na wasu because nipa bi ho wawu a ana akoto so ohine bi ewu a me maka cho se so ohine bi wu okrom na akọ na se ohine na wu a enkura kura esu ukọ na ohine bi ewu a obo se ni ebose ebi na nanan samanko atie yo pese oye seven preduasa me maka me se fi na ko okokro bi so obi ewu na hu ni poster na ne picture bobo ho a enkasa seven preduasa ni papa ni ho ofese no busa de ekun no busa mfiti prekupe nsu ya na obi ko obi ayasa no ayire ni husu sa nipa nso ahusu no odi bone ne wawu ne ye pa na de ne kro eno ti nana manko atia sakra no na na hwe ho yie me ankasa pa de kanye baabi na me asante de asante na ye nyina ye som sika dwa pa kame mfro nana fi se wadidi matem se kame na mko didi watem biye mu aka akoya asem kese ye wa asante mem eno ti se wa swai pa de a no soma santema omuni ho tietia the nation sanka bibia boko de odin kwa chekete mata buju moje dia busanti ya we ka se nshanka ne ya na nshira so enko ni pa bia wutie matese se na na atima bedidi atem se ye no kure ze na na di atem bia ne nkwa so na yesere enkoso nyini nche yeyo eni abrempon ye edema na abrabo mani frade me hunu ade kakra ne minim ne se nkenkonkwa ne didi atem na panyina kire nkora no kwan amomfa so ise wo se sebita fracha ya na ne odi akire no osua ne odi kan na ntie na me hunu ye se akora no kofom na panyini nkire kwan a panyini so mumu ye ne ye tan kire sa ade a den na ne ekuru no hefa ne ye kire dia koduru enka tete nanka edi no so obeti ohene anu kasampo obedwam ya nanka aya sempa die gaso ohene ba be kasa kokuma so fa ye me de no die gaso ohene ba be kasa no nse ohene ni o kasa ene de hene ahemfo ye ohene ni mu a animonyam kura no kan nya asema me de be ko na na abua me yakoma ato ye yem ohene kan kwati asem za anu afa ne ho adi enya asante akonwa so onipa bia wonnim de na wonni tire no ontimi ntina asante akonwa so nche
deɛ me yasa asante nkuro ne bi no wodi hene wɔ so na nso kasa fees a wɔ na no te mesrɛ na na sɛ ɔma na dwene mu no no nsɛm fata akonya so tini sɛ bɛyɛ obi nya asɛm obetimi de abɛdan no na suwe wɔ mu a wodi hye bi nya asɛm ɔyɛ de abɛdan ho sɛ kama no mesrɛ no baabi obi a ɔma na nimra ne ho so ne ohunu sɛ nkuna bi abɛka ne sɛ nti ɛnkane na sɛ be oni tire mpo a ɛnɛ wɔ mpetire because yɛ de tire ne di akonya oni tire wunya baabi adwene da watimi di akonya ama na yɛ fɛ nti mesrɛ no ahini bɛyɛ akɔ na ohunu ne ɛyɛ onya apobo onya atemdidie na onfo obia de ese fata ne ma no na kyena so obi sisi obi otimi de abeto nanim oman ne nyina agetum so yesisifo a entim fi asem meto anim because wa yesisifo dada de esere nkofo obi adi ahina ma na ya akono ama yeso na pakan hu se dom atwa no ahia bebre ne na ahini na yefe ebi ne Europe nso otumfo se etu nti wo ye photocopy because okuro no ketu abi sa no manu manuru manhia de nti ye photocopy na nkesu ya firi ye wura ho na nka ne nka omunye duru because asantemem na odi wa hene no sua firi ne odi kan na chi na ne wa metoro maame no papa buti aso ya achiwade na de wo ye de ade na achiwade so bo man ti mesre na na so mfes kan meto ba bieda na atemdidi no retrate ne ehu so se fatan ye so ti besi adi na tem firi da foforo okro no ono obepa ba wa asantem na ne nyi so obedi ade enti wonsua se nyansa sakra no ofo nka nkyere mo hene ne se ye mfa we ntina konya so sa na sebe trafra che ye Europe nso otumfo se tu oni hwa ne ohwe na chi eye mampon hene ye ya nyane so wi nipa nyina etwa jaado nipa nyina ti ne suo no mesra ahemfo bi mode munya prot ketua bi ne adigya mo na ni bida bedua mu no wonya sa ade na wo ye no ma nya sa asase ne bedome no nsuwa bedome no ama homa nyina adome no onsu ya nyansa okay anuti sakra wono we eye hiti ketua bi sakra wono na na mankwati a odi kai enya se ni ne sanwo ne mum ye waya enye ne ye ka kuma se sanse akoda tu panifo na paniso etu akoda ko ya wa futu sem ebo fie ha epepi no ye tan edebre ye tifo ene ya pefo eno na ebete sabrabo ama brabo elso akọ toten elso edi ama wo orofo ye ko computer so be di emezia ye ba ye wo futu sem ede ba Poku na obi a yekọ baabi na oto do nsa suma no te se de yenkọ baabi aha na kasa kire wadanfo no enansen ommo ne ho modi sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana ma yenkọ na menkọ penkuhini ne nubina bi menu anom so obayi se wo kọ ɛdeɛ nkɔhini ne enubina ɛbra donek herbal mixture ɛwɔ hɔ diamond scientific herbal for ɛna de aba ɛyɛ mɛmɛ duro papapa ɛbɔ adwuma sɛ ɛyɛ sisie mu adwuma ɛna sa bɔ nkɔmɔ ho ban ɛbusu immune system wɛdeɛ ko pɛbi tɔ baabi a tonto aduro pia na nyɛ na ana akɔdɔm na se tomase ne ɔboa se kwantempɔ no so ɔne abot college ɛna ɛdeɛ nimhwɛ na kyina sɛsɛ wobɛdi ho adanse wɛdeɛ nana medase maduru hɔ dadadadada ago na adiachi muda so da adiachi afeni asori o ene wa man we dia medase what solve me problem ya mama papa we dia me nyanko donek herbal mixture eye memedro obi a onya mfinche du nwoto nka ho upabi atwa afre 0246 727677 and 0200 844 040 FDA agye den kra to yetum. Okay. Yeah, the futu sem no eba. Futu sem wa ye de ebremu no odofo. Se ye ka edin a. Edin ye gina hyede akropo twede ampon obo ni wiase ode atu bibia. Na empempi no ukwa asante enwomanimu a obetai ate se de owo din na empempi no aya yebo na obetai ate biem ewo wasum se dimpa aye chen ahunya enoti orofo samampanso ne eto ne badin dia
na ene meka kire wo dede bi se eya diri asempa na ya udin antumi ansai ewo asase so orofo ye ka edin a ewiase asetena ni mu abrabọ no edin ya ade bi a ehu hia pa eno nti die obu ne ho pa no se eduru baabi na so ogu ne din ho fia na se opesen kekanwa eba ne din mu a orofo ya na nani abri yi pa na asama na me ka kire obi bia nso obehwe ne ho yie no ahwe din ekura no eye nse me ka kire wo dede bi se duru baabi a nipa a woni wo mo kɔ a woni wo mo eba no eye ahwe saa nkrofo no eye se dimpa eye chai ahonya dia na samampa ane etu no badin dia na hu akwa hia se odofo edi kakra nyankopɔn dia ma no na wahwe ni ye eno tie na afutu sam no me ma na nwa pi eno ti se wo ho a enipa woni wo mo ekwa woni wo mo eba de woni wo mo afuru esane no odofo ewo se saafo no eye obambo ewo odi ekura wo ho na empo wachira asem mpo no wantumi anse wudin ye kama na kwa kosi se ye ka sa asem we enanwumere na sa oyonko one wo kɔ one wo ba no wachira asem wo be yudin ye dia na eduru baabi a wahwɛ yonko so eye efri se wo do ho fam yonko pia eduru baabi a wanhwɛ wo bu a na eso ode ma wo na obu eso ode ma wo no ya na eso ate eno ti yensusu emfa yonko ne yensusu mfa ye ho enta no na yensusu enka yensem emfa nkyere no efri se saafo na wo ne wo kɔ omo ne wo ba no se wo konwaboa se wo yimframa bɔne a odofo ye gidi pa eno ti se ye boyedi ho ban dia ne ahwɛ yonko ene ne kɔba eyie so dia odofo na yonko a ye ne kɔ a ye ne no eba no wachira sem obehwe na waye udin yie eno ti fa yonko a wachira sem obehwe na watoto no kama onse udin na onwu wanimu ase ewo wachiri ansem mu na obeye wachira sem eyie wono ane efre no yonko se edin ebekototen na nkeka wa bia nso antumi amamu a odofo ne nyina afiri yonko a yene ne kɔ na yene no eba eye me modofo pa se yawo aboagye fosuo 19 fosuo omra samoa so yan che tifo ne ahwefo mo hwe ne omo tie me gidi se bra ye kasa no ye be se hwefo ne tifo na radio no omo etie no omo na enjoy as you say them tv for them tie che obi biara ofo so na futu sami ye wo kan ebi wo se onyonko an ne tie na bia odi wachi agya na wa sorry and na woni obi te wo moto so mu nipa be 5 na moto na mudi nko wo sorry ko ya 4 na aka no ma se wa do oh yeah the next topic yes nuti mehin si bi ho na so ese Ghana ma se nso se be ye Ghana ma nso a ibi ye ho te ye den a do beti no ne de mo mo te sa ye be kan bi ye den abo Oforisuo ye be sere ena futu sem na ye kan ye pese ye kama nipa da se bi ate ase eduru mebi wo no mo a di obi nye wo no di obi nka wo no misro nipa bi wo nipa hu adaje me makasa ase mo se okoto se Ghana ni so mo na mo ni nipa miensa nipa mienu omo bo sire he aba ko on kan wo no ono na ye de o ma tsa na gu o mo sire no de bi obi apro obi adanfo ade e ko so se maka kire o se me se Ghana wo ma me 20 billion na o ma me American visa 5 years a beja 20 billion wako akwatra America di for somewhere na okwa American buy was o mo no kudu o baby obi amfo obi ani adaje because obi asori a obi ekwa na djuma obi anya time kro obi ayetimu die obi apo obi adamfo enti de wo kanu ebi anka nya asem anka meka se enti ebi da so ho se damfo a waje wachi ama na wo kan wachi asem papa ama obi apɛ wasam ado da bi o Oforisuo ano odin
obia oni ni dia go bia de bia katacha obe matias wo se ade wo suro wo wiase e wo nipa wo enipati do ya na te da ma sesi ade wo bia trim obia ni etu no wadanfo pa nam ho wone ne ka sumasem wo de adwuma papa asem papa to ni trim wo so ko ya na wa fredi ba fofere ni pa to maji betu ada ba oni dwumadi tiense bi obekeka na wa desew but won so wo ba na wo beka asem no wo de adwen fine na eba wo but hwe adwen bone na wo koye ya sesa wa hwe wo de wonye ye asem ko bi aba twam wo tete nsem ya ko so enne sa na nipa betie enne wo bi ho no mu a wonka obi a wonye obi ahwe ka adwen papa no de ba yo wo hina wo ba kro mo bedi akonwa no wo de adwen papa ne ba ye minister sebe obedi kro no so wo de adwen papa ne ba ye nanso enne de ne yehu enne okoso eye friend say TikTok and other mobile phone yi anu twa eno ma bi anipa nyeye ne aka de ato no so ne yeseno because you paint in black okay eno ene me no mienu Ghana de yehu ye be sere ye nya adwenfin na adwenbone ne to nchen unua bi de asemba adibu anya o business kasa bi anya o business nipa no ho asem anya o business ye be hwe sa no ma ne nyina ka bom no Oforisuo ye ne saa de wo kan ye benya bi wa na mmom de menye sure se sa nkrofo no mo do so anase ye benya be miensa anase mienu kura ene de ono obi na mo ana no obi di nkoma okọ ya ne asa wa do de wonye ye ene de wa ye nyane aka fra ne ye de so iti nyina nkan ya dwe mom ne hwe ye fa bibia nto fom na ye nko ye nim ye sa Ghana benya ntampa fra. Okay, 21st can a sciatica expert or for sciatica 21st can kinesu. What the abibidro so na sciatica yadiano. Now two as ye deku ematu say yadiano a free so. 21st can obey no sciatica no more dem yin and 2 yadiana said yama woman. Na sa sciatica ne so sisi e fausilim ona kokum na kosu na sintim yade ye pa. 21st can a say men can't say yadi bibide biada. Adukuru ni peduemu no obetu ase na wode amawo na laboratory ne scan ni mfidi ahodo pi wo bi 15 branches yo eno wo Ghana mem ha wo no tu yade ase na nsan Europe ne ekọ yo South Africa yes akọ hokutu yade ase e de momam fodofo Kumasi ahwan overseas adabraka ha 21st kenika ha eno wo one Sompa TV Sompa FM no ene wo abrusan kromu yeduru obo ase akanse quarters call jansi behu won wo ho domi market opopuni mantem kropon kran Sunyane Kwanza Tachima 21st Kinokusinye Mini 0540311311 0540311311 3 Heba Center du Papa Diabe Jasho na etu kokwase edema manfo ye koko no fifiri utu o transia enye ye uja na moja firi mu ba wani so awisi udware honam ye ohene constipation no oyemwetim eno sa na yi frama boni na mo de hye nkoda na enye nkoda no koko no na egu wani mu asesa awodofo oyembo mu kuru koko no ebegu wani mu ase papa edu papa odwaso na nwumere mi to obi di ama 3 co capsules koko master odofo yenko tobi kolinaka badani heba misti heba apidank yebenya bia to kama ne de koko na se 0546107107 0546107107 Tabita Clinic yo Tabita Clinic wabama Ghana fu abedum Ghana na Tabita Clinic se menka cho se diabetes no prostate no infections na obetu ase no de amawo yade bai na Tabita Clinic ontimi tu ase Tabita Clinic bai no dodo no a ebo abaso na yade watu ase no eche wotwe humi odofo wote ho yade hawo ama me ne wan se yade nipa benya so na yade kro ya Tabita Clinic se brei yade bia obetu ase no de amawo abibidro shon na oditu yade ase massage laboratory no ne kwan befa so a wobedidie nyinada ye obekire wo home care no so eye adwuma wababeboa ama enyome konkai pa obi a wubusu ani edafie wontumi mo no ho so Tabita Clinic se ofre no obeba no obaba behwe wo kama wukuada ne ya wada so atadwe mbema te denne was free prostate scan no so eye adwuma odofo yenko hoi abuo meremu wo hwe wa aduru no oteso eba form kra eno eye free prostate scan no wukuada ne ya wada na meka no Kumasi ahojo da abansi di junction ho na Tabita Clinic odi ni dwumu saa na konkran sunwane takwatakwara de obehu wom ewo ho wo se anopa no nso anwumere no nan wapon adwada kosi fiada Tabita Clinic ne bra odi adwuma no 0260196219
0260196219 Tabita Clinic. Emema nyina emose yekase wocho bosi wezo na wezo mo kano ni GSM kwa. Ni nyina yese Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Edu papa odia badwa so donate keba Mr. May Vitality. Emema ni agio. Emema be miemi omo chire wom ode donate keba Mr. Mpaso komo na be yo depa. De ne kwamona no aye din nyina donate keba Mr. Enyoma wo donate ni mu emema mo numbi wate. Se emema numbi na wate de e wo mpaso paade a na eyabasobode and ese wode ma Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital say omo na ahwe hwehwemu akofa aduru yaba donate ba Mr. Orofoye kopa bi entowate kumase ba bi etondo tunduro nyada ye benya bi sunwa na ye benya bi enkan wo kanshi drug lane ye benya bi ato ho ashaman du kwan no fe ye benya bi ato ho yenkota kwa afam we abusu se cha na wanti din bia se ba bi benya bi ato ho ba bi etondo tunduro bia oso ko open donate ba Mr. May Vitality emema nchemfo 0246727677 0246727677 donate keba Mr. May Vitality upe TV papa na dia hwa Asem Npe Nipa Osborge Enterprise ono and the Samsung LG and Philips abedwa so na sa TV we di odi free UK approach memu and wo dia bam na wo se me kan kire say hotel TV and kwasem say hotel TV de ahoodin wom pa na no na pempi me catch was say hotel TV de na papa sanse hotel de empa no na bre na TV no de any problem bia enti ahoodin wom pa what the fridge abawu if America brochi mem eno Osborge Enterprise say we betumi de atonsuo waduane e wudi be him ensay TV bia mani tua no behu ye mono nanso na efa hura nyoma na efa so etimi ema ade ne yenwunu enye Osborge Enterprise fridge odi afri abrochi mem abanu bia ebu akwa no wo wonne twebu akwa JHS no ena edi enhwani mu sa na akọ Ashtonwa Dr. Mensa afam wotasi rank hwa obehu Osborge Enterprise ewo TV papa fridge papa yekotobi ewo Osborge Enterprise 0277788845 0277788845 ana 0244363663 ana 0242026375 Osborge Enterprise TV papa fridge papa yenko na yenkotobi Apostle Dr. Amegashi ono na dia Megashi Herbal and Spiritual Center odiaba na Apostle Dr. Megashi say na memo obia antiase say yade bi efru trinua no kosu mowura no nyinada enne wo so Oforisuo Aboagye emo yade bi adi efri say abra me na wo me no ahabaya na hye me nsem ye ba mu no eno na me de eye adwuma oya nwona ni eno ti obowura hunhum no ahwe yade hawo na afa oba honamani odi ahaban no ebeka na yade no so atu afiri so Apostle Dr. Megashi oba yenye no Ghana fo adi ne ho adanse papa enya asem keto akura kumase ubehu no ewo macro old police station house nchen wa eho na abehu no enkran takrade ubehu no ewo ho Apostle Dr. Megashi se frɛ no yade bia adokro na ense nipadua no obetu ase no odi ama abibidro so ene odi tu yade yase 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi eno ena woda Amegashi Spiritual and Herbal Center na no orofo yenkonya ko padu papa nom eyekitima story ne we eyekitima kitima se men kan chiro se to akoma to yem se ye ka adansidie pa de he Oforisuo Aboagye kitima me won ho adansidie pa na abra na katacho be matia se manite na maami bi ofiri buase baye na wa honhon se die kitima si ma na dro na wotwe mienu ma maame no ehoto no na yekidini na se die kitima no wonuro no odofo se yakase edi ne ho adanse adache kura beboyen wo se enam sa yade biada yemfa meda no stomach ulcer na asthma stroke na pressure na ye sexual weakness no ha memo prostate no ha mema ye fibroid no se le si gina wo so no wanhwe ye unya yafunu na ade awoba ye kitima se bra no bejo wate na abrochirefo no na nse se de omusi eba befa kitima nduro no ko no ano odin pa abodofo ebu akwawu woni mental disorder na chiri hope na wo sa na wodi wani echirem ewo twenebu akodua secondary school ho so a wono no ene di hwanimu eyekitima
eyekitima 0246914717 0246914717 eyekitima ma me wakwa aba ba tampa bibia bokode eno ana udin de sei wo miama habamro na aso wo mo mi adwuma wo nyina timi biti wo mane ha ate ozo udin de sei ena so de sei ma me wakosam ne sei a wo de beda Sompa Asem Npe Nipa anopa enanopa ya me ka kire o sesei adoka kire me sei ebe hu no ya me akoma nto ye ebe hu ba hanko adi eno me ka kire o se entoma wo wia enkoto no na krupo twedi apoa ne ho senkyere ne sanse wo mo ayira mafa fidie we so de hu wo mo no enya asem ketewa enso obi boda wuro so pe oni pasa so mu hu wo mo na enso so ye pon a wo mo ye busa wo mu hu nsem odi for sambo nyame hira wanura wo mo ye bo mo punum na ye busa wo hu nsem ye wie ye fro odi for sambo se akwede wo nyina fusu se di osika no no nyame be ye ne ho nsenkyere ne etini ye no mo ye adwuma wa fidie wi so eto haw ne amane bia ye na bebusa ya ne adareto ba bia ohana eto betwa na ko hu ne wo he maame atwanya nche ne ase park bi da ho na omoko hu no so wo ye de ho kana me de soma no no na wo so wo de bi koto obo sika na de soma no no e no no akoto obo okobo no de ko park no so ko da asem nti wo so wo bo kakra no akọ da park no so nti ade acha no yi sika ni bi akoto aduane ti Sunday na sika ne san no ko promo ti every Sunday de okwa no akosere aduane sa oh ti enno ano anopa enanopa no sa akọ so okosere aduane to okwa na maame ne se he wanu ami hu TV so yese wayira eye wo a wo se amia no so otin wo so onim ba bia otie oh ena maame de ne ko assembly woman ho nyanche ne ase ena ono so confirmation center ho se wo te se akore bia yira na woni no si ai wonu na ba cho mo frɛ yin naja e ko e na e ko je no papa no way acho wani mo eno na so first born no ba chan o first obapa ba chan o ya funu ba Asem mo ma akoda na entrance na ewiase nyina ehunu sa akoda na no da TV no so no nie mo ma akoda no entrance no mo se Sompa Asem Npe Nipa na ye sia ye yo ko se no ano ko ba se sa akoda no oba kada chi ye fra wo sei acho ye fam Said na no so de ne enti akwa be na afa so didie patena Nwako Sreska na wo de na wo maame de soma no wo de ye dai acho me de bita jan na mpa acho me de bita obo ai bo na wo bo de anya nwanwa sese bo no ska bam na efie na wanko no na ha adwene kakra na baby a wo da na nya ntoma kata ho acho dabi na wo da fa he acho park ne super efie bi o ona koda efie no enipa tim pachan na kwa omumpam wo pacho dabi omko muhu omunhu krama so ni fie ho no aposu wo na nya ntoma kata ho pacho dabi na wo da tambe na asode acho msori anopa wo sori se fie wo fo no nsa ehu na wo da ho anadwo no wani tia wo nzuro ayasem yemfa na asema kropo twedi ampo enti ahwefo ne atiefo abrantie Said enna yede ne to ye TV so wakoda na yira firi ukuada ne maame ne papa tepete kwa ani awreho de na krokro so asa achi wo mo no mdan na sanse obawu ama oba enyina beduru sei no na emuka no wabre ye papa ayasem yemfa na asema kropo twedi ampo yemfa na asema kropo twedi ampo sanse eno ano odifo Samuel Kwaku ye friend and eno anadwo no ono so hye yinkran se akoda no nyira odifo so do kasa wakasa ye mfa futu ma awofo no
awofo no na ehia futu sanse akoda bi wo kwa yersoma na akoda fidi na ekomo nsoma ne saa yese bi obeya akola bone wa start ekọ no hunu ba bi da no be kwa akọ bolo eyi tie be wura ritrim because me Oforisuo Aboagye me kura me koda about me suro tien fa se da ma me de na wo ka kira hwefo ne atifo ba cho de me ka kira de di kan me de Nyankopon ase se wa boye ho ban ama ye hu akade ye to so ne mi de ase dama Sompa Asem Npe Nipa fo se na mo adon so na ye hu akade me de tie fo nyina so ase e wo mo pai bo mo de tai o Yesu amen maame na ohu akoda no so ye na na se assembly woman nso ase nyankyere ne ase oh ya assembly woman etu okoto aduane na no hu no okosi obiso nipa na de ne bre assembly woman no nipa ndi menim no nipa ne ye no se umi hu TV so nura no TV so se wa ira wo na o se wo no ti meda assembly woman nso ase nyankyere ne ase bido mu ko bibiara ase se na mo adon so ama ye hu abofre mo de na ko hospital nyame bo kira ne mo fa ne kona omo hwehwe ne widiem kakra no ma ne nurunum sanse ne sunsum adwane kakra na na adwene nkyere no fie kwa so kora ntina no mebusa asa akoda ewo adwim haw kakra enso den tesa okay pana members ntina se Abrantie Said nyame ama ye hu no Abrantie Said oso okoto obo kwa kubo no susika bemu ya ye beda Nyankopon ase nura case ba in fact in ye ho yawo ade we de enye asem a se bia fe na ebi ba ye free no ho a ye free wo ba anya na nshaka wade se obi oba ye obi a ne bibi ra bia no ehu no na ye beda Nyankopon ase ne ada we for some no na do ye pon ye ka chen so se unse me ka chen se eno de sa ye nko a de se ye koye exam sa na me fa ho a me twa ti o ka chen se akra no nyirai o be ba no be nyame ado ye ho apala yaw ma me fa sa ase mo ma obi bia o tifi ene ye ne yetia ye be sere omo ne omo mate se ye oba se nye oba ye chichi nkwa ne ye yaw ndi ntia me kasa ye ne yetia no 7 peduasa nra me kan se mbi chiro me se me Nyankopon adom bi se me kohwe obi wo hospital ne se obi wu a ngotaka me kasa otaka enra omo ba me kasa akola ye bi hu no emmum nyi hunu ane se ye hu na ya betena ye kasa hwete san ye besere awofo omo chichi akola omo chichi ni ofo katecho be ma kan asem bi o se wo bate baabi ne se ukọ se ukọsra akola no na wo ukọ na akola ni di sundu wachi a se o yo bi a ye wise pa fa obakọ bibi otine nkoye ti na osundi wachi ti asem we pa mo amuti mo ma wo baabi no mutie ni ye pa obati baabi na wukọ akọhwe no na wukọ na akora no wukọ no di sun ni se guditi suma me no obekọ da me no obekọ a fa obakọ enkora ho ti na wukọ abroche ni ade police ni sifia de akora beka na otie enkora ntimi nkasa enkora ya action inti action bi a akora no be bia no wo yo bia intelligent e se hu ana ukọrọ uba na ukọ na so de na ekọ na akora na kecho se ma me de me nkọ ba bia me da ya na metra na che so hoy dai ekọ yie man mesre akora ye gina na asemi so ma me mo amone nkwa akora uba ne te no madaro ma ekọ bi so mo ma akora na ni ye nya kela so ma bia na ese so ma because akora she mo ye mo a na mo nkwa mo dia so beto asase so yin na dia ya o mini asem bia ka o mo hwa akora ni ye omunchiti ni good because akran baby okocha okoto obo na osole a odi agora na asa kwhye da dwem no wada e die na akran nya no I think say one real we beka say akran no ye happy ho na ni ji wo ho mo ma akran na ni ofie enna na eja madaroma mo ma akran na ni ofie e fi na akran so de ni beto fom mo ye beje mo particulars ye de ni beto fom ahwade madaroma ya o mawie okay the nation's anchor yana ya mbuza kwa se papa no wo ba da da bi ogina wonti e be sere ni die kwa so na enenro afopa e se se to mi de bi a ya na hinya se nyame mo bi ani na wo hunu ne ma atwa ho ahia ni ni di wachi ya bi wo mfa ni agro
abusuo me kan asɛm akyerɛ ɔmo ne sɛ ɔmo beti afan ɔmo nti anya masɛm ɔmo hwɛ akora we yɛ ɔmo bedi yie ɔmo ahwɛ yie a ɔmo bedi hia akora yɛ ogyina hɔ yɛ ɔmo hwɛ ne yie a ɔmo bedi yie ɔmo ahwɛ ne yie a ɔmo bedi hia nti ɔmo ne mmra ne so etomire bi a yɛtumi de yɛ ne bu nipa bi sɛ we deɛ sɛdeɛ ne te bi ateɛ ne deɛ ɔmfa bibi pa bi a mmara busua ɛnam sɛ yɛni ani a yɛde hunu ne yɛdi nipa akyi nti no na nea yɛsusu sɛ ɔde bibi bɛba fie ne nyina de ani akɔdi n'akyi ɛkyina yɛnkɔhwɛ no na adane ebi na tu Joseph no ne nipa nyina yɛsusu sɛ ne yɛde ayɛ Joseph yi deɛ ɔntumi mpie biem ɔkɔ yɛwie no yɛaka n'akyi but ɛdan ne later no yɛkɔhwɛ yɛ no na onuanom nyina akɔdidi ne nan ase ne ebu bɛ na aka asɛm bi kɔ nea mehunu no meka sɛ meka no sɛ ɛdɛm a bɛyɛ nkɔmmɔ foforɔ no nnɛ bɛyɛ topic a meyɛasɔre apɔ ɔmo ma ɔmo ani nkɔ no so nyɛ sɛ nyame bɛtu ɔmo ka afanu na ɔmo akora ne yɛ ɔmo deɛ nyina ɔmo nhwɛ akora wie ɔmo nsa nkɔgyina ne wayɛ nso nkɔtaa ne fie hɔ mo nhwɛ ne yie ɔpapa nhwɛ ne yie ɔmaame nhwɛ ne yie ɔmo bɛtie bɛboɔ ɔmo mo ntia mfie du bi sɛ nnɛ no ɔmo bɛka bi ɔmo atwa yɛ mfonyini so ana ɔmo hu yɛ poster wɔ baabi na ɔmo de bɛka asɛm ayɛ kae ɔmo ɔmo ne mmrɛ ɔmo ba no so nyame bɛhyira ɔmo a okay ɛno ti yɛnka ankyerɛ awofoɔ sɛ mpempie no yɛka nkɔdaa tete a ɛyɛ awofoɔ eti akɔdaa deɛ bɛnko a na maame wo ya wontumi nkɔtɔ adeɛ no ma akɔdaa ne ho insan no wɔmpɛ buku bi nhwɛ mu ama ne daakye yɛka Ghana mamra no a yɛhyehyɛ no a yɛtintim a yɛde bɔ man no ho bra no emu na mmerɛ and I do insist mesa can be emra ni mu mmerɛ sɛnyɛ mra ni mu na mmerɛ ɛna amanfo atwa tete one day se pain wo mokɔ akɔgye di ɛna obi ayɛ na adwene sɛ wo yɛ na famu di ayɛ adwuma ma ban no na Ghana fa ne ntampa fra akɔda ka so hia wefefo wo ho kwa so jim firi mu nsɛm efiri sɛ kaya abrokyire akɔda kɔ ma mu hɔ biem ɛyɛ tietietie abroni mfa na ma mu biem ɔnkɔnkɔ hwɛ sɛ wo soma no na akɔdai na so die sɛ yɛsoma na ma no kɔfɔ bibi ba dabi yɛbɛsrɛ Ghana wofoɔ no na yɛhwɛ nkɔda no fie kwan yɛfa so soma wɔ mo ɛne distance no akɔda no soma yɛ fie sensuo brɛ me fata no ɛda we no so no brɛ me na sɛ wo pia bonten de na saka wafoɔ yi sika ni brɛ aba ɛno ba bia na mehwɛ ne sɛ ensu brantam bi ɛtɔ yɛ no ɛntwe akɔda yi nkɔ hɔ ɛna na ma adwene wɔ yɛbɛsrɛ awofoɔ no ɛnya awofoɔ yɛ ɔmo wɔ da yi manko an yɛ kasa kyerɛ wɔ mo awofoɔ bi a wɔ baabi fie bia ɔmo fa sɛ futuo bi ɛbɛboa sɛ ansa akɔda na di firi mu no a no wɔ maayɛ no na ayɛ nsɛm mienu ida sɛ ɔte ase anaasɛ wɔwuo na ne wuom kura no kwan bɛn no fa so wuyɛ tie bɛsrɛ maame mo fa ne gye nkɔwate na akɔda no sɛ de pana member sika no no mo de sa atete akɔda yi a ye yo betumi aba ya kono odi for Samuel prayer council center twetwe komo si madu so enu ada odi for Samuel ono na woye call no ne call ne ba ye no so yakosunsum wiase o na akɔda yi onyirai omna Samuel mame modi for akwa aba sense no a wo na call no ebe susuo nyame nipa memo akwa aba ye ne Oforisuo nyame nipa bibia bɔkɔ de ahofɛ so de ofa ne kwa la koso no so nko na ahye che no so ye kama watch ni bibia afa bibia combination ayo di for Samuel odi for de di kan me de na ase kese be ma ho san se enura no ko wa wo ye no ma ye so ye nya hotoso se bibi sinde se de kan no nyame hira okay ade we de sanya de dada if dadem obi ayira se katacho se nkubu se odi for Samuel anokwasem and ye wo so mu hu no a wo makini ba bia kro ba omuno nie se omuno mko penata de mra ba me se akra no wonyira ye wo ba imko ye obeba tie no akwa ne ba me kan se omuno wo dada na akra no mbo hu no anu se ade enchene mo hu no okay wodi fu ansa na bebe no kwaku enu a wona ko ne susuo de wo mia ne se ye be chete fo ne afo anse de bia be tran ha ye kasa bi adanse minnim so obi ho no ma se ben predresa ba nanti a che nti wo ka se ya na edu me do ha gidie pa de nipa bi ya Thomas e wo wi ase enso sa na ye be ka no e trenti enya che so enu asem a ye kan fa akwa ye samanfo mu te bi de adanse a me kan se
aha ye onipa bebre aye ka o masem e wo saa no ma wo enu a me kan se dru de den a ma be kan asa asem we no me omo fa kra na tale a o pepa na wata hye yen fa ngo di for sambo minim de otime ye we ye do so kra wa ye bebre te enu a ye pon ye no tama me du fi apa na me fro di fo na mzo di enu a no se me kra na me hwem na o mo na kan wa kuma to ye na me kra me wom wo ka me wom na me nte de wo pa kira se se no fasting na asema a wo kan ye no akwara no obi anku no ana osan ka se Oforisuo kan word bi se bia ni su tobre na eno no Oforisuo kan ye na yete dem wa ne omo mutie ni ye di se ye gitu mu se ana ye kan se e be ye no kura because isu na to na no odin ebi kura akra na atwi bi da wo na wo bo atra etimi yi no sa na me ma dwe kwa na o tama me fro di for kan se akra na o ti ase onwi o mehu no Oforisuo te na me ba ya producers catch them say mama no am afre say akra mo no say yes na me nyame ye pese catch obi ati ase say agba bia wo ko bia na adanse bia ye catch obi am emfa ne joke odi for somewhere we ejina ho wa de ayira nye say akwara nko a wa yira obi bia so mo pa yira fa ko papa yo o wa hembo bo ano Oforisuo ene ne bresam wo se beja na se wo hwe mani mana na me wo se wani asa tata na aye afifie so ebi a ebedi nkomo di for some when me din nkomo bebre ba me na akra so papa so akasa aye afifie so ye kan nyina ne se wa obi bi ayira wa de a wo hwe a wo hu se wo tu kwan eno ma ye basa me se enjo di for some we se obi bi ayira baby ade ne share no obuwa na nsika ode ahye na boso obuwa ne sika no de bo obaye no ade ne gufo ma na sika na yira fa saade no fa ko di for some ana se nipa nso a atale a nipa ne ta hye pa no fa ko emre bi atwam be de masem ba wie no maami a ne ba yira ya asambre manfo ne ade ye mo ko di for some se mo fa kra na atale emra mo fa ngogu insu a yetenem ade chenye maami ne so office ya asambre man ne nsegu ne bo de neba enu ti na nra me ka asase na me ka yeso no abam to di for somewhere me ka amobi ati asese wa de ayira wa de a wo hwehwe awade bibia wo pe bia sanka bia wo wiase bia a uhu ho no pa watena uhu wase no fa ko di for somewhere ene da ho okay akwanchireja yo Oforisuo ye dance na ya chia obi a ohwe bi no tiefo no mahwefo eti chia obi a Oforisuo we de sanya de dada nyankopon afa yeso aye bebre na no se na nsan ne maame bi akwakwaje American visa 5 years visa no se wogi wi o de passport no betu fie se omu tu afri dan na omu na kodan fufuro osesa ne ma ni nyina fra passport no afi owie wo hu se omonde odropu ni si wono passport na yi envelope na passport ni shemu eda ko she wodropu na se no mde odropu na si so na wa pe passport no owi ase nyina wo hu se ayira enti wo mo bobo hu na odi sun ba ni mu ho na odi hu nkomo akire obi na nadam fo so e ma ne ha baby a wafrefre nyina mo se ayira dia de kan akoma to ye na yenko odi fo sam wo no akwanchireja kasa ayira dia na agera so kasa nyira ya oba ya Oforisuo oba ya mehwe ya nka ye nso ohima passport no ehye odrupu na ase komo kopeja odrupu tie omo kopeja na ehye ho chese woni ni kuromu hunu di omnyame me so obi firi takra de Oforisuo wo se ne ba ayira ohun baby ya wo omba ya on kire me kire om de akora no mo hunu sisi ye omo so kura omo no mo so mba fredi adanse chese adanse e koso wo manhia ahembo na jaba family house no eso so wo mo akwa embassy akwaje omo visa aba wo mo a de wo pe awale wa ya maame bi one ne ba wo mo atoto niema ne nyina wie na be ma na ka kire ne se nka Saturday e be no mbe wale be ma na ka kire ne se ne papa so mra meti asa okoba ya o se awale ne prosper no kakra na yen kwa ni mu kakra ne hwe ade awale atoto ho niema nyina wie yen prosper no ana ho ana omba me o wa jaba family house na ka kire o mo se o pese o mo wale ana se awale no mo fa nto se de o ka na o se da bi do odifo ani ngu ase pa ma sesimi na mfufuo nyina awie ne de to de a odifo ani ngu ase kase ye pa Oforisuo ya kire ne de onkonkoye enne awale na baso na no Saturday ya awale na baso okay
was boy ne sa ba be ka kire so ono na kan so sa aboa Oforisuo obabi be ma bi ahwe na di na koduru be wo so mpani biem bia wo mpani biem kura chese won wo ma ka wi asensem nyina wo so mpani biem Oforisuo ye di ne magu akwam na won neti obi si sunsum ne beda wa ya wo chese hene fa no won chini nkoye ada kura na obekọ ba bi na ada na sunsum ne beba beda mo Oforisuo ye di ne magu akwam ne nyina agyae obi si ne di hye nom nsa pa nsa no chese wonum nsa nkasa yadi nneema gu akwam Oforisuo say ensanum ni nyina ate afiri no so obi yale da hotim wontimi nya hwe ya kire ne de onya 21 days wa sole Oforisuo obi se wo pesika wo bi oni nua ni tirimu odi wo obi pa ni tirimu odi chase de obeka mi omfi no ba yadi nneema gu akwam no oboa wo de ama no Oforisuo obi se ne di hye bia wu onte ase wa ya onte ase ya kire ne de onye wo ma wonu aba ba so mu da ya a kire de wo mu nyina Oforisuo obi koko yantam wase wa ya koko ni ntime nso koko no wa ya koko no ntime nso enne yedi ne magu akwam afi wase ni koko no last year no koko no se de esi so ye no enya easy Oforisuo obi ye mane otua wonya bi chese watoba ha oba manhia hembobo a eke yaba adanse na obi di kire nso o pese na asase na otu no wonya bi di a wokoman bi won okobisa nse edie na asase ba ko ne nyina ye wo so nko ade da bia wani ageme so da bia mi su na o secret ne sai na o secret ne wo manhia hembobo na jaba family odi for Samuel omra me ho na obeduru ho a ye de niam agu akwa de me kire ne bia nso omomode so obetumi aye na otumi ya de a obohu se adifu juma na ye ode afre ne ode no okay yamfia man ntudwa 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumasi menhia ahembobo ejaba family house ekire yambo akokọ di ko jakokọ na so nyame beye nyame ama ya ma ayene ma ekina enuti dwamena ekina jakokọ na so jakokọ na so papa so we no any quotation bi o si na so de no ese no maso se enne beye bi ebeye dwe no maje su dwe enne beye bi ebeye dwe no ani sase no mtokore chi enne beye bi to mu wi anoro ntesu akansa no obo chire na ofa no babo mu papa na one preach what over titi ofo na preach wanti de me de beso so ketwa na nya de mbai mensaka wonne koro no echina beye dwe odifo tenase ono a otu kwa bai what bibia otewo obai wonya na ohwemi no ase ne nkoye okwa Israel okwa ko hwani ma bi na ebeye nipa nwa se obeka echi na woma na wose wa bai no waba otenase akwa echi dipa obeko biem kwa isa afida enti mesere mmomra enyi wadwe sa afida no obeko enti so wote wa na onyema so se wote wa na onyema ese me de lucky dube nyuma oto ye mwanwa ba ko ni we asi bibi nsikwa sa lucky dube nyuma no timmi pa the first album onse we asi bibi nsikwa Oforisuo na sa so betana ho no awen han han so be yew na me nipa ntia asese se hu se bode esi abera ame afa no kokwa na esi no program se nipa usi mu ntem ntina ba bo no se ka obofo o mrant birim se unyi duru ba bi a abrabon na ye dene sa abere ya ye hwesode nkrofo nso de tutudwa we di adanse wanka no anga bibi to no nso wo ye den nipa timi transit transise me de bibi nsi ntino mo de mkokọ no wan Oforisuo obi bai odifo na esere obanu osu okunu ade abetodwa ne ayi ne lete bi awanya ye bebo na baso o aban adwuma mkura wonti modina anot o epanyimpa ye bebo na baso akwam ya to na katwem papa iso nsanu Oforisuo ensetere makura na odda baabi
basa enye papa enye sada na ya de salata ne bre no a oni ne yidi afisi kakra go dem no se ho ane som fosu papa ne nsemo nyina nyefe o betana wa ama ni kunu saade we ya bobo no di obre no odi oba odifo no se kunu no ensan se tire makra be me na adin ho aboro o kire nyema kete pe obi anka nse so nya oja afa onum nsem biem na panyim pa wo ye panyim wo eduma kuo kese ma nyina ni da so onum nsan na shirt gu ne kon no de wura yu wa bran crash wa se nya agoro wo so na ye kwa ye de no ma no kire na kwankyera esu etime atwapi etimesro so wo do gardener entra ma mo ahwe ansa na wafukotwa eniema beje hu age so je hu o mo ba wi no keke ofoso so ton ne ento na obi ka kire se buru nyam ye to ade ha na ton store buru nyam no obi bi ye to nkrofo de onso si buru nyam na ye to ade eye bibi woni nyina ton tomakoro o de ntasu aka nse bo ni sikachi o kata ma se tintasu o nkai bi won so se ko buru nyam na ne wo ntum ofoso se wo bedi hene na se wotena wakasa me ma yem ne si ehene na me de me kwa na nan se be mo na nanom de go be mo mu ni hwa mo de sunsum ye dan no wa so be ye hye okay ofosu ansa na de man betu dwa me ka kire se wasem wasem di bia ba bia wo kura wudi bempa wotena ho e be dane fi se wunim sunsum asem na odifo sama me yete ase se about 95% die ye bobra no sunsum enti wudi agora bibia be dane e be ni so e be ka se be wagimi enso na mfiriw enti ne se de number ntu dwa afa na se wo ko wale mfa tim ko no wo hye no enka wade ho obetrom sanso ringe be jo ye tontura. Okay, what if we have a man? 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 yo kumase manhia ahemboboa no ejaba family house ho ne jakokko na so a echira nyame tumi ye adwuma akokko di ko jakokko na so ofoso ti kira nyame ya adoma de ne ni abere ne hia no okay de wo hia afiri obi ho a wotwe a ema no echira mbo abehia jakokko de ne ni abede echira nyame ya adoma akokko di ko o mehia jakokko no nyame bo a ochira okay mehia ahemboboa na jaba family house okay na ohwe asignam sisi ohwe pa maadwa so so wachiawo okay maadwa se maadwa na wo bo shan a otompa boa a metene kakura che metene ka che oho okay na bia na mani adagenti oho okay I know the for summer prayer council center and na ekotwetwe nkomo no odofo ade hia wo entena wo to so ade hia wo papa se wo tena wo to so na hwe mane se wi a eduru ba bia so mane se wi a ya na ne se ye no edene pa enu ti enyanse yi no na watumi abo ho ban kakrede yakwa yanim ten yanim na yakwa yafa na ase ene nchiakese enkoma arena of love we are on top yafa na ase enkoma wo fa Sompa Asem Npe Nipa eni agrokra na one enso administrator ma Sompa Asem Npe Nipa WhatsApp group yanchiachia no ene enwumire wo kwansoro kosokura dioba no anya abetrase okiti kriki akukọ mu ya yenwro ne mpaboa ma me empomte sei ne wa ma ne so kakra odi komo ofia sei na akasa odi de sei Felicia free hin e baaye wasa akropon dunkwa akwa so wasa akropon okwa wa ni ade ahia ho wakosam ne san ya ode abeda Sompa Asem Npe Nipa se yen ni betumi aboa o mbacho metu susu ena nipa no mpeso ade misika ne be ma me utieti asusu ya muye nipa se netwo mbacho na omo dos by na bi mu ntuento mu ye bi mu fi mu ma ye captain nti me na na me to su 10 ni nyina si susu na si
Mbacho media man to enwie inti me beyare inti me frɛ madam ne ka kyerɛ ne sɛ me yare inti me ntumi nyɛ dɛ ɛntu bi inti me gi me sika inti me ka kyerɛ no sɛ endu me so inti me ntwɛn na edu me so ɔbɛgyegye ɔma me toma ɔmo no na ɔde ayɛ dɛ ɔde me di ama me by since then me frɛ na on fa me text ne message on prime me ntumi hu sɛ ɔwɔ online pa nso me kasa no ho mboa me inti me wan on wan kasa ye audio ma me se wenye yie inti na eya me kasa no ho nye de ombua me na menya abotire obedi scan no de media ye de ama me ekwa be na mo fa so tususu no mbacho eye online omo post link na sa wo hwe na opesa wo tu bia na wa boso na wa kwa akwadwe online ya eye wasa coupon for online eye online like obia to be to be eh eso wa broche kura betumi atubi utumi unhu link no online no wofa he Facebook wana YouTube WhatsApp ho na moto no mbacho moye nipa sei mbacho ye 10 nipa 10 pe na eto mbacho tutu koduru sei ansan na wo yade mbacho na me join it to 4,000 enti baby a utuduru ye na so ma 4,000 mbacho na every week bia every day bia obetua 95 cedis into 7 days in be 6.650 and about no so ye 750 3 days and also 3 days in be 2.250 into me to 6.650 no 5 and I'm to 2.250 no so 3 into the boma be 4,000 juma be na ayo mbajo na me ye mobile money ena na di to say susu na susu na akwadwo ne ye no panipa be ne wo mu a wonim se otu susu no bie mbacho madam no post link no madam fu bitan tare won ho madam no kuma se here madam fu bitan tare won ho ena ode ma aka ma na de bre no nti ode bre na me se o madam no kuma se ha mbacho ani enti no post link no o kuma se ha enti no sa online susu no kuma se ni na hwe so mbacho no post link ye frɛ no sei mbacho de akosua foreigner akosua foreigner na se foreigner de ni onfiri ha mbacho ha no o krofo akosua foreigner mbacho ani krofrom no ote mbacho wa ba be hu se krofrom no ote mbacho ha no mo si ote ya na muso ma mo ba wi asem wo akokoduro wasa kuropon no ho antimi anto susu ho akosua foreigner na di kura wunsuro na akosua foreigner no so ye di adwuma mbacho tonton tare etu na di atare ne bere wadanfo no madam fu ne ton tare like okoni TikTok page no mo antare no se ye ne fe e wa akosua foreigner ho page mi ya e na o send this kan ma no na o send ne san na ye de antare ne be bele ni antare a o choose ye to de komane wasa kuropon ka e na mo de bre no e beduru kama e bedu ye me ne no kra na ekogina kwa anwa e koje tie ma gidie bai nti me na me sisa de a mbese me tu bi ebia me se bi na obook ma me hu bibi na ye mfa me se me kwa akoye de akoyi ebia na ska na ye basa nti me ye se sa de a we de wo tu na endu wo so a ye mfa ma nti e na me ye de me kwadwe ni ye gidie be na nya ya utimi to on live susu ibie mbajo because of say madam for the time that we no mo de bre no nti na wo so sa madam no so no post link no kosua foreigner mbajo an nti na me so me ye uso okrofrom mbajo okay time da de yakopo asante mantem kropo kuma se nyoma wa ha o nyoma na me kura nya wa online susu ikura minti bi ho asem da na ebinum atubi asosi di pen se wo husu obi atususu ni bi age ne de amana ni age pen akosua madam no post link me de ende me hu bi bai ye wono guest bebre o mo ye de o mo tu bi o mo saka o mo sika na no man tubi wo sa kropon wa umbeso no ombe sa da bi mi nim se like o mo wo bi mo nti ansa na madam ne yes na me ka che madam forgive ana madam for me get ne ka che nse ono kra osua etribo ana o se one ne madam ye de o mo tu bi na o mo sika na ye o mo saka o mo de ne de o mo saka eti wo de
Gidia unya wo foreign na mu ene atade na wo de bre wadamfo no eno na ma hu se wonye nipa boni ni e de be potin na esi akire Mbacho since then me frame madam no ka chere ni say me yare nti na me nkwa adwuma nti me nya sika nya de entu susu bie e na me kan sa chere me nti me nya me sika no ka chere me say endru me so nti me ntwen o ma me tuma o mo no obejeje owiya me na me to so 10 nti edru me so obejeje o ma me tuma o mo no e de ayede e de amame e na me see you mate by getting to be almost be 2 weeks after dem me chat na edru me so me chat no mboa me friend na onkasa me hu so online pa nso me kan bibi omboa me ntimi wo ha na me to ma adwin ntimi wa na me nso no ankasa ye odua na me se wanya yie nti na onye de ayese me kasa ohu pa bai onu na onye de omboa no wanya yie ntimi nya abotwe no be ye de obedi di misika ma me twenya be ye a month na afi de me text message a osisusu na nto enwi nti ma me ha na adwin me friend na onfa metumi hu se wa post ebia wa ye start me ye sister ni minim no me hu ne da me ye ma adwin se bia me kwa akosho video ni pe mekọ no na afi de me hu bie utuduru sen mbacho ena me ka se 4,000 ena me to ye musu mu ye nipa 10 bia me tuduru 4 ana me tuduru 5 ana me tuduru 6 ba ko no nia everyday bia 295 cedis no eno me tuduru 5 ena sanso na me san the same nipa na me sanso to 75 cedis on 3 days no o kan bo me 2.250 between no so 3 ena jaye nya no kan bo mu eduru 4,000 no 4,000 6.6 etu oka se 1 to anwi no emra be no de chekere wo se 1 to anwi ntin hana adwene oka chere me se invitation me ka chere me se me yare na me to be oka chere me se me nya abotwe no obejejo o ma me to ma me sanko for 5 na me to ma o no edru me so a obejeje e de ayede e de amame nti me nya abotle nti me ye audio ma no ombua me wa no no ankasa sanso frem no se wenya yi nti na me kasa onye de ombua nti me nya abotre na obejeje ayede amame afi de be ye ayi me wo ha me sanso frem na o se mantu enwi nti ma me ha na adwe na hana adwen kire se ontua wo ka na mbode me ni ba yo ka kire me se edru me so a o ma me to ma o mo no bejeje amame nti eche kura na afi de o ka kire me se mantu enwi nti ma me nye de ma me ha na adwe okay eman me ha ma adwene kura fise susu no wantu anwi tie fasika no emfa emma yakọ ne ofie bites twitwa bi bobobi na ye komra se ne meto asem ne so ababa wa akoso afore na ewu kurufrum eho na se ewu kurufrum so kura so ya asem sebe ya asem wo ya asem kesi o online business abrantie bi wo fia no de ni bibia woto no online ni bibia woto no online na daku bi afa na ni ase eno de daku enda yom de be hwani yenkone no ofie betes entwetwe komo simadu so emra sisia na medical ka kire wo se o maame ana o papa firi mu a na se wo de wo se obehunu gari na wo de ama wahoho se omra mebom so a ene wawe o saa na wuntumi emfa ensuo emfa nsefo wahoho se omra yie ifiri se de ensa eye no de ofie betes eye no odi so ya enye yiu odofo yetwitwa bi aponto na se yetwitwa bi abadinto na se ayiyo no nyina eyofie betes yetwitwa bi mubobi nemra ye ni so yetu ebotomu a esiase ame abo enso a emu eduru katachie memo akwa aba panipa bibia boko de ofie betes yesi nansen ye kokwa de yesi na nya asem ketwa ene de ejene kan enye easy eji babia yes nipa chesi an se chesi the fear bitters he say ya pon odwuma yi de na ye kofi tempanyifo nse moma ye nkoni fie ni fie ye fie ni fie dia na ye to nsa afre the fear bitters and the fear bitters ayimre maba hai na be de ba ka cha manfo tempanyifo ene mrantie say si ye ka ansa abadwa so a nipa enya so mfaso eno enya apomuden enya so mfaso a na ye efie bites
efie bitters no eye na amachi bare ehene ono na eden wakeka enua ani nhini na ede abom nti efie bitters maba ha ya me ka sei na me pa kire se so obi pensa bi anom na watini anya na nipadua no mu asane no obi a wo ho a na ne nsa eye titriti obi wo ho a obaye adwuma kakra bi no wabre isi ekwe magazine fo tam na de o me ekọ efe ne se afuom ekobuja ekododo o mu nyina afiri ho kwa obi abre woduru fi a pe wo fie bitters galamse fo nyina o mu nyina ampe fie bitters no mu twitwa bi na twitwa bi a ade be chen oto ho da otimi da ye ma me no mu dwa so kura so fie bitters o mu nyina bo agro ensa bi aduru na ofie bitters na mu hu ne saa no haban no wom no bra no so wom na yese aduro ba ku bi a wode sa gum no pam sunsum papa ma no mafichi ko nu kra nyina anye kama so fie bitters e bo pa o ampa ma no mafichi ko eye o hawde ma wo oba bi o bebu ni nsa ya to ni din no ya mansa no boso mi aso that's obi ahu say bibiasi na we calendar wo fie ho sa pepepe and what ye the nazo bi nya one tot ne fie ne twa se boso me so a bibia ba ye ba boko wunya wo haw bia wo na ade ba ko a eye wanwan na mrante ne maba wo na tu agu so eye hu because eye enua ani nhini ne nhini bi na wo mu na ti si ama fie bitters aye bitters no edua bi aya na mpanyifo bi bu be se abofra pa de kokwa hu a o mse damna ma haban te damna ma kire no damna ma woni wa kan yi o si abofra pa de kokwa hu a ye wi damna ma ene kire no ya abofra bi se masoro panyine nso wasoro ameba o twa damna ma hini no di tua na no no wi peace ka kra bi o ba betena so a ene na ba bi ewu nti mlante na tumi agi atoma hu se efie bitters de ye ka bitters mu pa de a ene ya me no ka se yes no de obi ha ene awie na ababa wo bi busa me ofie bitters ho asem se yesi afichi kom no ema de ya wom etwa no ene de ema yesu etumi ba na ya ye mai na so twitwa bi na bubo bi ema nyina etumi nom na esa makom dew wotimi atibia di aye no kore because eni nubna ne womu onuma eye ni padua no madwuma ema mogya no musane obi aso mogya ye adwuma ema wo ekom timi eden edew wonkotra aduano nka se afi na wote ba ko no mimiri wonim dabi ema otimi didi na ansa pepe no waye fine because ebe no mogya no waye sane fine na ma weden wodidi na wodidi wie nso a ama woto won so a wotimi eden ada nipa bi otimi da ade chi a onam ya bia eden ene ho efie bi ta ade ba ko amagia tum ma hu se eyensa se ekasa e che se edua bi ti se oya ebi mo fe no kuo ebi mo fe no edua kekaduru sad edua we ewo ensam a onuma unsampa ma no ensam nsan so no we efie die enu ntina obi tompono sa abadin to se wedding enhyemudie bia se do panyin ka se kwaw me be ya me dru brema UGC wo ena me ka tai eju ye ntimi se mi si efio na me se oh what dey be ni mo dey on the studio what did the na mo fie bitters what ni sa oh did the na ba bia wonam bia enu America say say bu shan station wo o ma bo atem wo kwa bitters mu twa nyina eye efie bitters ahefa na ye fie bitters ya ibenya bia to efie bitters ku bia to a ibenya no Bronikuru anase amachi bare ho ena ensano nititru nyina ebe okay ana ti ba bia to nsa tu nsa kura no kwa benya bia to obenya bi ba bia tu nsa bia benya bi ye fa ima ne ntudwe number no eye 0594 399 434 0594 399 434 0204 853 500 500 500 0204
0204 853 500. O friend number is here. The whoopee beer. Open cutting 30, 50, 100. Okay. What you bitters no or the phone no hangover be anymore. Hangover be any. Na if you bitter said the amount for a camp once a mono. Kabu be here say car will be anto be a co and function free Jim Kababu. And you will be did no child na a 2 minimum. No to me Eddie. Or man for no more a deal few bitters I or more and sound moon if you know, or much less say, said you will be see a dino and what day. H.A. Mujadru. Because if you bitters in Eddie, Nana Kumen or Tono Boissy. A pay in Puna, we are men okay. Memen down qua ye 2 young Japo Quayu. Yakututu 20 damna menhini krama akwati eni hini bia eye efensen etimi ye entri modwuma eno ne ye kwa akututu ye wi ya wawa enubuna no enso de akan dua bi se wote se wo ensam a adidie wodidie beka sa den afede ya bro enso nipa ni ndie beka wodidie beka ye mafie bitas ne se utwa and some will trap it, never one. Where do you want to feel because alcohol woman, a kid to be much as a way no chocolate to me the few piano. I know them piano and send you a bone, and some be bone, one bone. What do you try and I know fear? Ya for man to Jaya, but I be Okwanoachia, Nana Ama, yes, Asem Npe Nipa, or Manfu be crowd dime with few bitters or more than Sidino or Musicasiada or Mufu. We are so busy from San and will be anyone in some be dying. I know there's and yet you will be any over fans and every penny we are not there. If you be a net or more my jabun for Conum, if you beat us from Coboy and not yet Tiasium from crack. Oh, no, Okotokra. Zero 204 853 500 0272 669 669. Okay, Penipa na otwe se na ede a ebese hia ye ne efie betes na etwetwe nkomo sena etire enyante ye nya achesoa dasene ye ne efie betes ebesan ehia ntodofo se ofie betes ye kan odofo pebisho ofrigi no no atumi atibie di na mpaso nkomo de emema no kora di adanse ye se ofie betes oyenumuru enya asem ketwa kora krede yakwa yanim we ne Sompa Asem Npe Nipa no de asantema agya tumu Ghana man agya tumu ewiasema nyina se ye no eno ene Sompa Asem Npe Nipa no eno ene Sompa Asem Npe Nipa no kokosechi famizia na apesa dodo we sa me wiase nyina atonka aduro bi ebeba dem bia kokosechi ensa bi ebeba bia ede enko na akoda ketwa wo gye eya asem o yakwa yanim ayanim ten yani fie betes na twetwe nkomo no bibia kabo eno so ya de ya kokosechi Fletcher who say would okay yehwe say abam say light no higher TCA light ni die ni say prefer asem o asem okay ensem atimi asisi ye de akie hu ye susu de kamantam amowo
adwuma mu wo mu suku eduru baabi ne yesi edwane so ame na hakora nkane de ekirikiri ase ekire sei na yenim se susu de akafi a oti mantem atume ho ne yegigi susu kakra ene omo a ya Asem ofia o azuka no sei ya Asem o ma metie sei no ababa wa na osi susu no onfa ma wa na so osesei aha kwaku de first way pon na hwan na jeje muna no so wo fa hen ono de minim baby o by foreign na no post link ena mo send su sika no koma muna no so wai mi de minim baby o ma me wadi nkoda asem o sika ti se hwini munyu ansa na benya no wa breu ye musa se hwa wi a wakotena so wo ye mobile money eti se utie wa ankasa ntimi nkura wo sika wo baabi abra wunyi bie se wo susu no foreigner ene de link no baaye na mo asandi sika so akoma muna na muna no firi na eba se krokro da dwon wanto bia mo behu ne to tie so o kama na kosi sei yani producer antwetwe komo san se asem no baaye no wo mu a wo ko hen ya hwe TV no so what trend dem adada munim camera se movement ni city skotna se enuti sabre no producer kokosachi ene wo mu atwetwe komo susu mpanifo no de be ne kosi ya Asem o kokos me mu akwa aba Oforisuo meje so bibia bokodi boko yese susu no do link no ba ye friend foreigner otua foreigner na sika bi o sande komo mu na ma na ni di komo ewe mene omumienu nyina no adi nkomo mene foreigner akasa ana mene akosua mu na so akasa na de ekosie nyina se foreigner na de link no adwuman omo de di maami na de ekoye ni se eba yentio ofo emse kania ne bobonani na ebredi nti no foreigner no na ya na ode link no e de ba TikTok ana se Facebook eti ono no postu a na se bia wo no wo ye obi a wo tai join eye social media na wo ko boss se pa na afi a link wo nti link wo wi a na afi wo start no no edi nkomo eti ono udi nkomo no wi a wo wi a na afi wo de amamu na no nti sikasem ne ade nyina no mo na na ne bedi nkomo akwa animu a omo wo hefa mene mo na ne kasa de mo na sisi no o enkran oni kumase na akosua foreigner no ono okọ TikTok a Oforisuo ogine ho me na ho yi pa na ebra me ne kasa no na yedi nkomo afedu me no pese odidi matem de opeso ka chem nya ne se wono na dwuma no woye na Sompa Asem Npe Nipa ye ti adwuman soma manfo ye biebie ne o ma so kira manfo ma binim hu ne se Asem Npe Nipa se obi bu obi kwase ya na obi de wifo kwan boni bi so ne nko ye chichirim kire no ono so ade a ono adwuma de som o man Ghana eti ababa awai otua tax ya wo kekan se ono TikTok ene wo kekan sanse mu no social media ne won bia se ne ti obi po obi abu no a eho ene omunya no eti omu se ababa awai wo obi a onye kumase ni ne mu ofra sanko asampegwa ena wo a wono ebaaye eti de okanya nse wo se ababa awai ni din a wono so de be join eyesusu no ababa awai kura omunnim no eti mibusa na se na se omunnim no eye den no timi nya mu na kwa de wo so onim mu na
na mo na ne mom na ka say wono no lenke no mo na ne mom no no ono mom empusu ana say wono no fam na TikTok mo bi hu say wono susu say no mo ye no honom tie say omu betua ne ka no so mu tie say de o kan na say wo say ba wo yi oni evidence say o evidence ya chat on ne chat ye edin a wode wo wode say susu ni mu no ababa wo entimi enfamra so mo ti bade a obehunu say ababa wo subusebusa na ono so kire say say din na ono de wo TikTok wana say ono mo chat no obodi ne kire no mo so mo nim no enti ababa wo say ade a ono say so wadwe musika wadwe musika ne o kina so ka ho enti di ababa ne pe bi say wo ye bia no foreigner no ene mo na ne so mo nya baba wo sika omo so mo nyini sika ba bi ope bi onfa na omo kra mo na no say nyankopon ya adom a wo won kran say nye say ba bi o wo ne kwan wa enka enua ba so aye na jo so de ne ba so mpa hanom abegu na ni mu ase a obesi ababa we ba bi a obesi ni wo court san kwase asem no kwa na me mpatie no san se wo so sa court ni no mo lawyer asem na me mpatie no wabu obi say ye kan ho asem ase ba bi apa onfa nko so person de ne ba so mpa no begu na ni mu ase dia because ono odi nti odi dia ababa we ntimi mfa ne 74,000 dia he na mo na ne kasa wo so ono wo TikTok ni so bi ono wo TikTok ni so bi wo say sababa we nim no de asem ne ba fidie so da enye ya Asem Npe Nipa no obetimi ode ye be kokko na baba wa we eno de be kokko san se wagide sika ye tuoma bi mu ye tuoma bi mu nyame no kura ni ye tuoma bi mu eti ye say no ababa wa we wo se won fa na evident mra ni de dia wo de ebe ye susu no mra se o tu proof dia o de sika be ma no wan kan susu dia ababa wa e bo ni din say edin say no de wo TikTok ho ababa wa no say say din no enka sa susu no a ababa wa we e ka ho asem no eti ababa we kwa wonim no omo ya we say ababa we atua sika mo magide wose wonim no e ma ababa we ka say si wonim obebo de dua ose one de dua bo no kra de ono no mfa ho anyan happen saa ye bodua bia saa ya no mfuru say ewa enwa saa ekira ma me ne saa mu na neni nkomo okay ese ye kan yiribiribi ne wante a yirabra baba ye adwuma eni ababa we kemema na kwa aba ne ye ko na nsu ho eni ye be ko nsu no so ma mi bi obefa me nkokọ a me bo ni dua no a wa na anwe so esan ne de maye wo akiri kura no so wo se wo den a ye be hwe ma me ko akoma to ye mu ate ye be hu kwan ye be fa so ate yeko na ye ne paso bitters enko twetwe nkomo emra sisi sanse paso nu ankasa muhu won sa no nyame no kura nim ni ada omo ye no omo Oforisuo Aboagye sese die ensa woje hu wukumasi na me se ade pa ne ton ne ho na ensa papa bi abadwa so ensa papa bi abadwa so na sansa no ene paso bitters no wo hwe sede omo atata omo bottle no ho no a ye foreign drink bi kwa abruchi mamu nyina enya asem ketwa eno am si opale na mepe no papa na menim se me channel ne fa so a abranti na no ate na no wo kama paso no na de obo na abranti bi ofi ha wo hunsa me nim de ye odensan no ye eya asem o okay yakone ne paso bitters ye bre no ehwa ye ne paso bitters emso opale bibia bako de papa yesu adaroma me ho de se man kasim preku ahode wo hoidie na ne paso kama pasa akwaban no what they say Israel for kelewe fantastic no free radio ayanye ne de wanye de wo ye ye ni paso ho nkomo ye bitters bi amanfo bodin pa that's it unse ensa bebre ne organa ha one bitters olele bitters one bitters ba obey bitters mu nyina university graduate emu IGP emu professor emeritus emu chief justice open bitters mu nyina African Union United Nation enye mistake eye paso bitters so say ensa bebrebu a wonu a bon se okoda ase woda wono ceiling fan betu abo enu insa na koye ofu insa open sa papa wonu ma ye biometric registration decongestion national sanitation woni pedua nu a
Your friend Paso Bitters. And no question ye. Wabawa kono antia kaminem segalam so for bet. Anoma yuano. Unuma e Kenyao. A revival libido no. Nanu Chrisia akona obenyano enye ize. Oba okwa fichia wakamu dio. Setiti adeno. Unse first na near the adeno na to do. And the Facebook, Instagram na TikTok. And 2 pence a papa wunuma. Ema utimi tibi di obana bema. Nesi ni peduano. Nema ni peduano adieche wunya hangover. Ni peduano mreti said ya Russia for to bomb wawa. Mansanka Paso Bitters. Na wabia bas. Any Ghana fnenina. Ensa ya numa wanumu. Ensa unmu yuham. Ensa di kwe jabo asia. Wanimu wasunsensi fomuda. Ni efene Paso Bitters. Na no kwase ni obo wamu wankran pumpuni mantama. Aye company. No kwase efene Alma Water Company Limited. And a din sapope be jama soa. Ebusuafoni adofo. Min Canada. Oyo ba na no kwase no do official all the time. Watin kanu we chi. Yavan say no kwase no ku ahia. E okumase soame. But watin kanu odon kokoma from place ma me krobo. Da ben na okubenya akono adowie. Since watin kana wonya no. Watin kana wo fam ntino. Ema okunu nya odoma pa enfama wo. Ye no nsa no nsa ebo ni pedua emu ni pedua emu ni munyinya ense ni pedua no ema ni ntwintwam na be ma ni pedua na ye fa ya kono oti ase ti sa asante achimpema ni ba wem enu ti Paso Bitters no enubra ni nyama pa enu kwase ni mpanifo e de gum no makekesi ani ebo ni pedua no nyansem totoa especially bema no kwase ni e ono susu na ho de wo form abusuafo enkonom red enkonom blue enkonum Congo ni owo bitters enkonya lung cancer cerebrospinal meningitis unya Paso Bitters na twetwa bia ubedi di was ready di form udidi okwa bi poso no na di o mamponku na se udidi o mantena faja to no na udidi o manso da tano ni totokrom be pona se enti anum nsa no Paso Bitters we no ayensa papa edi ahode bre nipa we yensa papa wonuma eboa ma wadidi ekwa na ekoyie emwanu ye hwam na ye bema so umem obu abema bu na bema afon ye fia so wo yire numa na ase bomo to enye ai lingelingelinge ase ko abitifi a Methodist primary school crayon na no mo de chiro no wonuma ma power bem atunze bema mu bema wo hia Paso Bitters ewi ase de akurase anwa na chichiri kumase do ene wi ase patakunya mo nsampo wo wifu adaka no obebo nsa be wi obewe tebe so nchina ma na ase bokroma anyaka open sa papa wonuma esiesio mapema ujia naso don't say the whole Ghana wope Bitters munyina Lami Yama Asamoah Si Ronaldo Messi Vinicius Junior Kylian Mbappe ode Kobia Bass and a Bogua Alma Water Company producers of Paso Bitters na benum nsan sebi egua hodo enye nsebi ane enum ensebu ahunum as a wutwa hwe as a Ukraine Russia for asia o borderline so a ye bu opesi ye wiewio edo quarter for asia na wudo cemetery ewiase konkonse nya yo a de bia na ye ma na so ekoma de na chefu awanya misco ewa wudo cemetery open sa papa no Ghana ha mesin sane doso na so ensemu Lami Yama and your friend say Paso Bitters PASO National numbers now was na ofre na person who to be tongue otobu obia bar or sport and a pub and a restaurant and a hotel guest house and benefit crowd say ombe bow Ghana for na open sapapa free amasama isi bontele kopim zabuzugu tatale and sapapa wonmu ani bia times 3 efre mina kopim zinabu barki su kopim muntaka efri cha kopim wansa bema mami papa me don't finish here my brother my sister radio and TV presenters Mama Munsanka Paso Bitters eye Paso Bitters kaja bakwa Ensabia dro obe feeling Ensabia dro nanu do official dia ogidi Ensabia dro pa o che kotokore house of folk mo bo wan eye Paso Bitters okay na oni bibi ensa we no say the Ghana for ajatum na serious kwancha amachi dede any daddy lumba nyom ankwan mani Teresa and intima Munsanka Paso Bitters ejabo bi ase say Ghana 6 March better Paso Bitters. 1st April better a Paso Bitters. 24 December, 24th, 25th, 26th December a Paso Bitters. 1st and 2nd January a Paso Bitters.
kotokone has a football ball na person feel champion e paso bitters ensa papa no wonu mani guase e bia nim na be feel champion en paso wadi diem enu oba wakono atie kam paso bitters ogidibam odemma of the onyo we shai chachu shanshu mankransi ne koi paso bitters emu odeye ensa bia dro pa e paso bitters ya fa ya mani ntudwa okay number no television is no but you free way +223 no outside this country but free 0533 okay 770 490 okay 0533 770 490 0533 770 490 what's Ensabia dro it means that this is a ballistic big test in Ghana, no doubt about that. And until we see a funny under four, mommy, papa, me don't finish share. For we see Kata de pa, Nanya Kwananya sha, Nanya de Pamu and Pediano, we won't ACS, name one more day. Open, sir, Ghana, one more, any Pedianic biometric registration, decongestion, national sanitation, postmortem and embalming. Don't go far, don't think far. Grab Paso Bitters, a buffet by a ben law of virtual social distance. Paso Bitters, a more dead, HNS Mandela Papransa. Go for it. It's a special delivery. Ghana's number one. Okay, yane Paso Bitters, and na a train common. Okay. Fakwe benya bia. What do I need to Edum Kumasia? Omomuton saying, Kumasi Keo. Omomuton saying, Kumasi Keo. Ubenya biato Kumasi Keo. Omomuton san ewo Kumasi Keo. And ye doom. And ye doom ubenya biato. And in your two friend number now 0533 770 490 Ofra a patropi bia to open the do to and so betima supply Ama Water Company producers of Paso Bitters and Sapapano Ayadro as a woman no religious here a koya kasa anya sem to akra go. Okay, and your penny papa number no. Ya best say baby a ton sa tunsa e wo Kumasi Krupum babia Paso Bitters. And I say me duru asante ma pomo se Paso na bi ta ho nam say Paso awon pam je ne hanyina waduru ha adwira nyina Paso Bitters ye adwuma ho enya asem keto a. Okay. Ye hwe na ye mobo number no fa kwa ibenya bi ato enso ye mobile number no. Okay, numbers na betwenya bi ato na me di tuja no bi for me number ne 0244 852 852 0244 852 0244 86 26 85 0244 86 26 85 for kokewa obolo shop obenya bi obolo shop obenya bi ato okewo okay obenya bi o mafin shop ato okay obetibenya bi so Mate Augustina also ato okay na kewo Mr. Kwesi so obetibenya bi ato Mr. Kwesi na chese kewo from body e Paso Bitters okay more there okay wadofo ye ne Paso Bitters common no emu dene so emu de e ma person renchen okay ye ne Paso Bitters and the common nyame ya ntomo adasene no ano Wednesday Paso Bitters sa wo fia baby etonsa tunsa e wo Kumasi Krupom bia no okwa obenya Paso Bitters ye gro akwa bi pre ne ho wonsan wo ye menwanwo ya asemo na me pra me wa tunsa wiesa ya asemo ha mo fama no mo fa ni nyina akora ma no se wo bie store wo ne da ni mu so ye da you o twene wo a won tiase Paso Bitters na ye ne wo mo ekwadwetwe ko no ya so pana members interest sanse ababa wana sem no emu ye rem pa mu ye rem susu sem no yenhwe susu sem no anu odin pa ya sem o the nation's uncle ya already show ni bia wotie no nyo bia kese em se afutu tia afa na mede be ma ababa
and the dini sabit afrache ye bere peno didn't say sabi area mpo upeso jidina on sabit makadi and na form enti so bi bere building a na wadidi na wo bra building ni na ekoba asa ba e kan ase manya din to dem bam de be kokoti wa ne say ni takuni ne sempo bi no wabo ano ene na bedi wakache empani se mekoho na nyame na manko eti mesre ni die na maka akira baba ne se ofiri se ne din hu hia na obeso obo ho ban ene yenye bibi bibiribia because ne nkomo no no kredi mi sheda nti ase ono afiri se sika bi sa akọ a wonhwe no ni ne hu ni na nye tietia on forget me wodin ne ho ahwan di wo hu ni unim so odin be se susu obi abetuma ye business nipa no waka kwan mu antima nto aso enti no se wa ba wo gina de nipa se na atomo mo agege na de ama no no ato awudin so na wokro ekoba se wo pese nkam no obeka na so wodin na ne kan ye kan se omo mienu na omo wo social media omo ni omo hu ni omo nya em wo fa se fo pese menu nu omo kase firi se minim se mafutu be mom diska na ba na ama ne yetena so biema no mbeti no maso mo mpe on first kan beto ba bieda nyesa ba bi on be hu omo ho no enye ba bi omo pe omuni omuni ya. Okay, yanko the France Hotel. Na the France Hotel se men kancho se ono na odi hotel papa ede abakuma se ha. Omanfo dodo no aba mantem kura dan unya bi ennem efri se ne dan no emu efeye papa na wo se anopa no obema breakfast o na wifi so a wo de be browse no eno so wa ma bi kama pa na the France Hotel se restaurant no 24 hours na che so be da ho ekom enso entum enne okra na ope bibi atwitwa na wabobo bi ete se bad ya the France Hotel say ebi ewo ho na fa ko be park o car no so no ho enye den kra the France Hotel ewo ehwa dabraka woni Sompa owo Sompa TV no Sompa FM ya chiri ya enu ti se uduru hana so ko Sompa TV na open the France Hotel ya enye yira kra 0549582099 0549582099 yeko the France Hotel na yekoda na ye ho ento from azigblibo so kalu kagoka eye togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke say bra na adie biada ye hunhum sembia no ontumi empire fa hodie ni oje emfa ma togbe ahaban keke ewo afijase akwantempo so Bofa Hospital Junction duru ho agina ho ema no na ye bebobo no ekoda no baba befa ama adie bia wo hwebia no togbe ahaban keke atumi aye ama 0244484747 0244484747 eye togbe ahaban keke azigblibo so kalu kagoka from Benin was it win big with mega cash lucky boss or for na mega cash lucky boss no kwantia nemusu nanso so no kwan we do for so na de nyasika ho ebetumi esa na ho beto pa o se da star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash abema prompt messages no sheshe 50 pesos e kwa utwa ubenya sika pudu pa na wadi pa was mega cash lucky boss win big live large na word of say ye call Lawson beverages ya wono ena di durema bitters ene ginger liquor no enso abedwa so aponto nya bedi to no nyina no durema bitters ene ginger liquor ena make am from dia mam oroko fa ko ye tusa eton se bia no okwa durema bitters ene ginger liquor no ubenya bi ato maka cho se twawetu na wapem opem a eye kama pa na hangover bia nim ubetumi atibia di pa aponto nya bedi to no so nyina da durema bitters ene ginger liquor no ena ye kamfo na ye dia mam 0242133577 0242133577 the man bitters was it chabi ne gira wo na so pa odofo ye konye kopa bia de ayeye yiu ye konye kopa bia ne de aye aponto no odofo de be bia na meka de ama eye klobie na meka fo de ama wo klobie na Ghana fo agiatum odofo fa ko nipa bodompem eye klobie ye eye klobie aboti to ne aponto no nyina no eye klobie na mom opemfo no bi uni fie du nwotwe a klobie no
omna sama yenti o enti oboso de wo nya ne se ya betu mi nya ba ese mo fa so be me pa na no fa oso busa na dwuma wo ye oso e mu ba ne boy e bia e ka sa se mo che o se e bia enye afi bia ba su bia ne se se nipa ndi bi ma me bia wo yi oba be sia tia se ono de ono no onko ane waba nti wo de ne mobile phone se odi anna nipa bia fa nyansa kwan yes and I'm present busa se obosu sika wan kasa oti ho kwa ye ne ko sika she oboto ma ye wo de adokwa no obi pay na wa usika wasoma se enko abrawu ni echi e wo so obi be kwa ne de beba ampa ye gitum ene se no my online business yi ene jim sika ba le de aba nya de ade ebi mu ye eba ba mo fo so de be me kasa se mo se nye afi bi aba so ya na me o ma sama be bi da utimi nya me enya ba force say esese me ma premu asam eye me dese obi eye bi say yesi online business fa sika bra hwe ababa wande woka chewo o so wani afa no no be camera say din a wo de ye ko mo ni wo me ko bi ana de bi a wo ye bi on the constitution o se no wo so wo to na group me bi o yare fine wo yare ya wo sika na de ko ne ye sa de ma obi it is a constitution no sababa wani nya abotre ene du me bi enye sabi jimi na nipa bi ajimi ene ye fro na nya abotra church mu a nke bi ana ka wasem wo de because me na me ya de ade na me wo constitution wo se wo du finfin a e wo ho mra wutimi tu wi a wo ho mra ni nyina ne sese ono na bechi ababa wa so wo tu susu na so wo ye sa no ma edu ba bi wo ka kwan sika no so na ho mo do so nti wo de e ba ka bo ma ne de ama we ase susu to ene ma ko ka kwan online business maami ku firi mu fia ne nyame ya adom na baba we ne kasa na se sika hwe ye onwa wiemfo ba e ma wiemfo ba na so timi ye ho prema anya do ye wiemfo ba nipa nim a wiemfo ba bet ba ye ho wiemfo ba to bet ba sa ye ho prema anya na dada ba nye bibia na beba so se we ye bi wate ukọ ayi phone no so ni esi bibi ni se se o send ukọ on like sa mo bro for like e coin na like and na links no we are yeah Mr. Okwabrane te mo ba be shat te mo so nko bawo amanfo ye mo ndi wo se mo ba mo iPhone so ya yiso TikTok so na yede wo so obenye di o pe di te se de wo ka se o wodi na baba we e ya de ne be ko court mo de ne ko court o so be ka so se misika wo se misika no na so misika so no so bodua okay masre ye nua be nyame adma producers mo ne oba ne nkasa on pass a papa bi ke no be chirechim ade na o ye ne constitution any say ente sa de a na obey so obegye no so aka say no church ni din ni sa no ma no apra won sususu say what is sika ma wa ene na ma ni pa bi wu a what a shock ana teta da ho enti obi tie ne on obi friend in country say na sam ye ka ababa won ti no ma bi ase onu se mu susu okay enti ne ofo so ye re ni hu de be afa okay enuti yan kan say ye nua ba foreigner mo se ba ko no so de say muna ewiase ankasa no emu asetena no se enipa nhwe ni ya da bia no obefam da ho ne musa se eyampa se susu na baba wo we sika bedim ana ne sika bedim se ne sika bedim an hye ye ben e na govern wo susu na wo je ne se so obi ka kwa mu se de omuna samwe ka no ena so obi so kura ka kwa mu a eye den no anu ne sika e wo ho eno ti asembe na wo bepe na waka ama ya hunu se ampa susu no na wo jeje ana se ababa wo susu ni sika ntimi medim me pese me ka kwa akire pi ababa wa mo na ne foreigner no omuni omu huni se omu yekumase ma anya sanya me ya adoma wo kina me pese me ni omu di komo na me ti omu ankasa anu masem na kire tabli asam no to so se wo mo anya so omu di ababa wa sika ma no ye be kire tuntum na duru ho so de a ni obi ne beka se ko ne ko paacho ne na ne dua no efiri se ye hu obi edua dan anya no e wa fidie wi so amana to na nanom se do ma me ko akoma to ye mu ate o ma yo mu kumasefo na duru ba bia mo ni tipia o ma ponte ache e tie akoma to ye mu ate 0554 na 31
0554 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 yɛnkɔ homa no so ne yɛmfa 1 2 3 calls bi na yɛmfa ɛnhwɛ ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm kɛsɛ papa ɛyɛ asɛm o sɛdeɛ nsuo no fie tɔ no ɛyɛ asɛm yɛbɛsɔde akɔ a ɛyɛ Cedar Worship Center abu akɔ akɔfo dua hɔ no wɔn na de nyame asɛm a ɛmu hwam nso ɛde ɛbɛbrɛ wabra yɛbɛsɔde nkonnwa so ana 0355 40 45 28 0355 40 45 28 na yɛnkɔ homa no so na yɛnkɔ ɛnkotie ahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ 0355 40 45 28 hello okay yei okay yei yɛnkɔ yɛ ne mɛbrɛ no so ane sa mamenkyia no abɛdwafoɔ no producer kwanta bisa ɔba ba no ade bia meka sɛ sɛ wobɛsi ma yie pa ne wɔtamali a wɔn sɛ mefɛ kyerɛ bɔ ho ka ɛkɔ ha deɛ ku nnipa nansa na mabɛyie because deɛ ababaawa ayɛ yi paa mekɔtwa mɛma no ma ɛnyɛ ntwa mepɛ to deɛ sɛ nkanka ho ti ɔfa sɛ bempɛ aduasa anɔpa so amfa nnipa bi a mafie a animadeɛ de bɛma ti sika mmabaawa no wɔsɛ ɛboam de mdeɛ wumi aba yi kɔtɔ sɛ bi ɛda kyerɛ no ɔfa no ma sɛ bi agu ma so nom na bɛma sika berɛ no ɛda ase pii okay hello yeah adwuma da sɛ no okay yɛnkɔ yɛnim hello yɛntie o hello good evening magye so baabi afrɛfrɛ din meda sɛ ɔpɛne ne bibia ne maate nsafo gyan mekasa me firi agye so dɔme abra yɛntie o kakra meka no sɛ onuabaa no nsi ɛnɛ sɛdeɛ wiase no ti korɔ no ɔpanyini social media ɔn sɛ na wokora wokasa wokora no wonte ne mpa nsɛm da sɛ bi sɛdeɛ ɛsi twa susu wɔ hɔ nom no so ahu no and adeɛ a na ɔmu yɛ no mɛsɛ abusa no sɛ ɔmo de mmara bi bata ho sɛ wotoduru ha no mu a ɛna yɛma wo sei sɛ woanto aduru pa a yɛmfa sei ma wo because social media so deɛ this time hɔ na amanfoɔ pa awareɛ hɔ na amanfoɔ yɛ sɛ wobɛhu no so no yɛkɔ akɔwie sɛ yɛkɔkum wobɛhu no so no na yɛkɔ akɔwie sɛ yɛkɔ skamel ɛnti onuabaa no sɛdeɛ wanyɛ smart nnipa kakra bi mu kɔyɛ bi a yɛde wɔ mu deɛ ma wɔ mu no ɛno na ɛdi nta na yɛ ne dɛ wɔ ho so hu sɛ ɔno so mekɔ mu a me so mesa bɛka me deɛ ba so onuabaa no a wɔde saa adwuma no ɔtie a ɔmɔmmɔde no ɔmfa ne sika ma no te sɛ a yɛbɛhu no yɛ nyinaa no yɛde ano gu mu a ɛnyɛ ne dɛ meda okay hello yeah me buy the donkey me line it boy no okay yɛntie o aya na mi disaster man aya no mo online do mo se ma ana da check ya mo ya modern people ana say dey ti mo ya ni credit fa na on la be do mi credit da se mo ya kan wa hin se mi obi tu si ni mo no ni bi sika ja no na ko fon so ba so ya me da no okay yɛmfa baako bi ɛnka ho na yɛnsɔre konwa so hello majo so baabi afrɛfrɛ wo din okay yɛfo frɛ no nyinaa ɛnsia na so pa sɛ Npe Nipa madi kaka kyerɛ sɛ sisi sɛ mapo mente me ho ase ɛno na ade bɛdan a ne apɛde poma si berɛ na yɛde ama na sɛ wopɛ so pa sɛ Npe Nipa yɛkyerɛ kwan a yɛma no ɛyɛ 0509 438 484 0509 438 40484 ɛno ɛyɛ production line no yɛma ɛno no ana 055 2095 593 055 2095 593 ɛno ɛne ɛma wopɛ sɛ yɛboa na wode w'asɛm ba na yɛdima wo a ɛno ne production line no Oforisuo Aboagye yɛde mu bɛsi ha na dodo akonnwa no yɛntena so ɛnkyɛ pii menya baako akoma to yɛm ate nyame yɛ adom a wɔkyena no mate sɛ producer no ma me sign sɛ gɛ baako no afrɛ me deɛ asomdwiem ɛna me ne wɔ mo kɔ no na so me ma anyi so mu tie na asomdwiem na wɔn so bɛfa sika na didi a wɔn bɛdi ame ahwɛ Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yɛakra mo yɛkɔ long time